de ama na ye ka wo se kase boya ye si nkonnwa ya ye kenken ensem awuro pi en ye de ba na ensem no nea ebedi mu akotren emu eni se ene telisa group ya wono e wo telisa Ghana mu ena ndi wono makoya do ye so ko edi ama sahyo so aban ayarsabia no e wonsam kase boy mu ye de ebeba na fe ye de aba be som wona wo ensem foforo buoro ye de ye be kirem na yakogire mu e wo ensem foforo mu a na opani ba ko ya kane no na oyo titira ni de ma NPP amanyoko nkura bata ya ewo atoya TV mantamu no wakasa eri atudwa agem se ba de se kwepa ya be fa so ya tu gadam se ase eri afiro man mu a kamia ko yesa ban no onye krado se obetu gadam se ase mabunu no adwuma be na wo pede ato ho eno nso ho nsabo abisa ho nsab e wakase boyi mu a ye de eba na emrase bedwani ya wo sa hwiyo so bensim aye yewra umunyafo kofi bente afo amanebo ye ba ne se opani asifam wonders wonders na wo ye bekwa anwa no so ni na ye ne opani ye verse Clement apewe akobo nkomo ehon sam ye de ba na fi ye de aba be som ba cho ensam awro pi ka we hu ya se nkodwa ye bekenka ni nyina ama wo se kase bo ye ka wo se kase bo yi no ene ya wo te me Osomafo Kwame Owusu tikesie KOT yentwa wo bere se bakuma bi Liberty FM 92.7 the giant of the west. Yes sir, kase boda se ede aba wa yanka wo se ko Facebook a my Liberty FM ba to kwa like share wa dwenje ye fa kase bodo fa guo be berepam ye baje bre na fe yake kan ni nyina enso ede ama ma yensa se na yesase e de free atoya TV mantam ya iwom ya opani ya kane no na ono ene titrani e de ma NPP wo so kokoro kwa manyoko nkrabata ya wo atoya TV mantam yi emu opani ya France Chairman William Benjamin Esha na yewrei ena nrada ono opani ya France Kayesu abonkomo na nkomo no ne bota ye nyina ene se ya kasa gadam se ya ate efiri so abahwe fam se kum ya o my Ghana mbabu dodo no anya mbabu nkwa ne mpanyifo emayo amrade mrewafo nyina ka bia wonum etu gadam se na gadam se ya kasa no enya ni tuo no nkwa asan no hawo chenjenje pa de abra on my ro ba ne se ekwai pa ya ye be fa so na afi ya bo yensu ansuwa ne yensase ho ban ha adwene ye pa aka ubi ama ye kasa edipa dodo na de wo mano atum kasa na wasanze mi ho nam so ema Chairman William Benjamin Eshandra Day ene owura ye friend say Kayasu bonkomo no chim say gadam say de say ye tu ase kwan papa no no wo musa ban kura de onye krado say gadam say no o ka bi kwa onye krado so betu gadam say ase de free omayi mu na mo ne na nka o hwa ni mu ne say aban ya wo se wutu gadam say ase mabun dodo na ne wonom de won ho ase gadam say ya wonom etu otu eje bibia o dodo na no wonom eni adwumaye aban ensese ban na aban no oye ede aboa se mabunu no wonom efiri gadamse mu no na yese wonom anya adwuma ya wonom eye kobasa ebeboa ye papa ne santi wakasa de adesede soto aban nanim se ontu sa na mo emo ama mabunu no enya adwuma nye na se wonom nya adwuma ya ene beboa ma oman no mabunu no ebetra fie no wonom koda suban foforo bia adi gadamse no sokora de o se enyenyenyenye nti mabunu ti na yentwe ye ho efiri ho Muhuni say galamse no I say politics na aban we pese odi play na onye committed so obekaya omu manifesto no mbaba no sema omu kan so mba galamse no within a matter of 2 weeks ombe stop galamse no sia no omu ntimi nye na me issue ni say se sia mabu na aba no omu nye adwumaye most of them omu yesu omu nye adwumaye until before say wo kra wo de san hihye beba say me stop no na obi wo se nti anyibia wo se me pam wo mo a edi adwuma na ebenya mo onye san nhihye no na omo ankasa bae nso omo ankofo nso atiegu enom so omo yi ba me hu se ya hwe ya labere biasida se ya hwe ya galamse bedi baby no omo so be form some groups be they resisting even the government. Aha na yewra wone semu na wode tudwa se ene enwa ko hia pa saba no wode ahode ene nkata se obesi nkete na wagire mu ayire ne ho pampe se ene class 1 teacher ya wabo pipinis
na waka anyinam sɛ gadam sɛ deɛ baabi bia yɛ bɛfa ɛne ne yɛbɛyɛ bia de obetu aseɛ na sɛ aba no ma n'ani bere deɛ a gadam sɛ no yɛbɛtumi atu aseɛ de afiri ɔma yi mu yɛntie ɛhɔ so nsɛm ɔkyerɛ mu. You put pressure on former president to say on declare state of emergency. And that is the only way to me as so. So by no state of emergency affair say you young news high level no. Na tell now MPP about one. Na I need the na do high level nana. And you be a mobile show no assistant. And I got them saying so Triana Unkofo so bana you committed out. Oh my you to share or dear book can't just jump and say in one breath say you best stop say. Maybe if you say, so what we declare state of emergency within a matter of 2 weeks, you never was that I'm saying a big guy. But me them concern pan say a journey the which me I assume means to be a stop home. But you to know, tell me you to know more than saying a day now by a mom. Aha, eti openi ya wote de kai kaneno na oye panipa yo ye titirani edema NBP amanyokuo ya ewo atoye atifi matemu ena wote ne ka yewura William Benjamin esha ana wote ne ka se enrada yi ade ache bia mo ni show nkobo ikọ so ama ocheche ensem awodo ya etisemu ye kwa ahoma no so na yenya ne tie se emra se bedwani ya wono owo sahwiyo so abato mpesua so ye yewuru monyamfo Kofi Bente Afo sene mpani aka to se yedigyawa na yede aso no yewura yi adesie wo mfie mpimienu ene aduonu enan koto ababumbum edema no se emrase bedwani edema wonom se wo meboa na wonkɔhye mra na we no nya mrase nkwantina adesie to abamba no mpani se edigyawa na ede aso nti ye kese watu na mo bia woyɛ na dwensa pomden fam no oboa adesie ama obi ya na ewoni apomden si achiban no wanya bi na akɔba se wo dodo akɔ ayaresa bia enema timi akɔyi ama yen kwa ahoma no so ye ne owura frɛ Clement Apewe ekɔbɔ nkɔmɔ ɔno ene boafoɔ mapa ede mamra se bedwani yero no bonyamfo Kofi Bente Afo yero atemenka ema assalamu alaikum. Assalamu alaikum minu abema. Wa alaikum salam bibi abɔkɔ de mpa cho Christ nti ya da so yeti asomdwe safu bi nti o se Christ nti ye wa hoɔden jo yero ye fra wa wiai di a ne ya tini se yero Kofi Bente Afo ye mra se bedwani Kofi wate asifam na otisi fam a yewura de na ekoso boyimu e minu abema we dia ye bɔkɔ yewura Kofi Bente Afo otisi fam a ya pomudin na anomontu ene watu a wode boa ne manfo a ewo sahwiyo so efiri 2024 ne manfo de sahwiman ehye ne nsa se wonko emrehye bidwam no nkɔhye mra emfa me omo ne mu mo kan se nyamra nko ano obɛhye kwambia so ewo so paso a wode boa ne manfo no obefa so ntia pomudin no what the health insurance registration aba ewo sahwiyo so municipality yi mu ana se sahwiyo so conference ni munti o ma start ya register ne manfo ni bi ya na se ye manfo ni enra shi eni atokrum eni atakam enne na nke wo so mokọ pabo ase ba bibi nti enne o mo ntimi ankọ pabo ase o mbekọ juwada eye the whole constituency enti o mo timetable a o mo ahihia o mo de beko nkutu ani nyina so ewo sahwiyo so ano no makọ register ye manfo na o mu ni national health insurance card ni di no na timiama wona kwanya mo watimi akọ hospital free of charge uye no so free wa wasanso the free eye screening exercise so aba eno so omo akọ asafo na me no kasai omo ma 3 a omo yesa eye screening exercise ne dia ma amanfo ewo ma 3 na free eye screening exercise no medications no so kan free medications ne say ye hwe wani ni wi na say ese fatati e ma wadru a eno so ye be ma wadru ono abo Kofi Bente Afo kofi wafa eho ka wi medications no so free wa obi wo ho a ye be wie no na e wo say ye ma no islands ana say ahwehweni wa eno so ye wura Kofi Bente Afo wafa eho ka wi eno so free ho no mu na obi wo ho no ye be hwe nani na wie na na say ye be screen na wie no na se fata se ye de ne call hospital na yakoye nani no operation kakra eno so se ye hwehwe wie ne ehunu se obi o te de ne call hospital eno so ye wura Kofi Bente Afo kofi
ɛno nso wafa ɛno nso nyinaa ho ka ne nyinaa yɛ one package a ɛwɔ mu a yɛde ɛyɛ saa free eye screening exercise no ɛwɔ sɛwie ɔso ano nkyɛn yɛ 2 project ɛna ɔyɛ no wɔ sɛwie ɔso constituency a me no kɛsɛ astate jo yɛra mpani abu baby de atoɔ sɛ obiara ni wo a ewiase okyiri fa asɛmpa kɔdo sɛnea woka yɛ sɛ dwada na mokɔ paaboase ɛne ne mpatamu ɛfiri wɔ no na asana mpatwɔ ne nsae ɔmo bɛkɔ all the communities nti bra me ne mu di nkamu yi anaasɛ yɛkɔ yɛ anim no community biara ebeduru wɔn so no yɛbɛyi wɔn asutire yɛbɛpesti timetable no yɛbɛpost timetable no nso yɛbɛma mo nsɛmtwerɛfoɔ nso mo nsa aka sɛnea ɛbɛyɛ a daadaa biara no mobɛbɔ dawuro no ama yɛmanfoɔ no ahunu sɛ health insurance registration train no anaasɛ car no ɛba bɛduru wɔn mpɛsoa so ɛda wei anaasɛ dabere wei nti bere a yɛkɔ yɛ anim no yɛbɛyi mo asutire wɔ saa timetable no nyinaa nso ho yɛra mede wo si na ne ɔmanfoɔ ɛpɛtie ne sɛ medeɛ mewɔ insurance mewɔ wei yɛne a yɛaka no mpuntuo ho asɛm yɛwura Kofi Bente afo deɛ ne yɛhwɛ n'anim biom ɛba mpuntuo deɛ a Kofi aba sɛ ɔbɛsom sɛwie so na waboa ma sɛwie so ɛnka nkɔ akɔ n'anim nti ɛba physical project a ɛno nso yɛwura Kofi Bente afo ɛde nneɛma agu fam ɛna me ne wokɛsɛ nanɔpa yɛkɔ abɔnse ɛkɔhwɛ teachers quarters a ɛwɔ hɔ a yɛkɔyɛ renovation de ama wɔn ɛwɔ abɔnse ɛnura yɛkɔ maatre yɛkɔhwɛ 3 unit classroom block a ɛno nso wɔn si no maatre hɔ nom a yɛwura Kofi Bente afo agye ato no ho so a wɔhwɛ no wasi saa 3 unit classroom block no nso ɛde ama wɔn mene kɛsɛ nyame nai bɛyɛ eyi a anaasɛ afini ɛna wɔn GHS block no mframa kan gu fam ɛnam sɛ na yɛ ntaabo no nti mframa kan gu fam ɛno nso yɛwura Kofi Bente afo ahwɛ ɛma yɛde ahyɛ budget mu a ɛnkyɛ biara no ɛho sika aba contractor no koraa akɔ site a wayɛ ne drawings a ɔno nso ɛbɛ starte na wasi saa 3 unit classroom block no ɛde ama nyame nai woyi ɛno nso firi hɔ nom a yɛakɔ break line so teachers quarters ɛwɔ hɔ nom ɛno nso yɛwura Kofi Bente afo wɔde n'ani nso akyerɛ hɔ nom a saa teachers quarters no nso ɔkɔboa amiasi na teachers ɛwɔ hɔ nom nso ɛnyɛ baabi de wɔ n'akyi ato nti ɛba physical project nso a ɛno nso ɔno abo Kofi Bente afo wastarte atu anamɔ project no bi wɔ nso koraa na yɛastarte a yɛdi ho dwuma ebi ne ma atre deɛ no mo nsɛmtwerɛ deɛ mobɛtumi akɔ akɔhwɛ sɛ yɛastarte a yɛsi foundation yɛtwa blocks no bi koraa yɛle nti adwuma no deɛ astarte a yɛrekɔ so jo yɛwura yɛda wase anwummere yi patwɔ me nso meda wase jo ɔpani yi a yɛne no kɔbɔ nkɔmmɔ yi ɔyɛ boafoɔ ma paa ɛde ma mmarahyɛ badwani yi a wɔwɔ sahwiyɔ so mansini emu ɛyɛ yɛwuro no munyamfoɔ Kofi Bente afo ne boafoɔ ma paa ɛyɛ apɛwɛ Clement ɔno ɛna wote ne nka sɛ yɛne no akɔbɔ nkɔmmɔ yi yɛka wo sɛ ha yɛ Liberty adokunu mmienu n'akyiri pɔ ɛnson kasa fidie so ɛna waso egusi a wutie kaseɛbɔ yi ɛnam abɛɛfo ntentan fidie no ɛso Facebook okɔ a ɛyɛ My Liberty FM to okɔ a wode ane sɛ obɛ like na wahyɛ wadwenkyerɛ yɛ a ɛfa kaseɛbɔ yi ho no fa gu ɔma ɛberepam yɛbɛgye brɛ na afei yɛkenka ne kama paa ɛnso ɛde ama wo ti wode kɔ Facebook hɔ na okɔ a wabɔ My Liberty FM na wa like yɛhyɛ ɛno ano yɛtoa kaseɛbɔ no so yɛde kaseɛbɔ no a da so gyina mu wɔ apɔmuden ɛne ɛho ɛnsɛnsɛm emu na ɛne da yi a yɛkasa yi Talisha group ya wɔnom ɛwɔ ɛhyɛ Talisha Ghana emu ɛna ne wɔnom abɛyɛ adɔyɛ soronko koraa ne nyinaa ne sɛ wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ sahwiyɔ so aban ayaresabea wɔnom ɛde mfidie ahodoɔ ɛyɛ a ɛne ɛsombo paa yɛwɔ mu ɛyɛ cervical cancer screening equipment afidie yɛ a sɛ kɔba sɛ obi enya cervical cancer ma no afam no betumi aboa ama wɔn mahwɛ atumi atu saa yadewa no nyinaa ase ɛde afiri hɔ esan sɛ pani abu bebi sɛ ama me ne wansɛ na efiri yadeɛ nti wiase deɛ sɛ wo yade na obi boa ɛsɔ mu a na waboa yie papaapa na ɛnɛ da yi ɛna wɔnom yɛ amammerɛ ne amane nyinaa egya mfidie no nyinaa
ɛde ɛhyɛ mpanimfoɔ yi a wɔnom ɛwɔ sɛhwiyɛ so aban ayaresabea ɛnsa sɛ wɔnom hwɛ gye mfidie no na wɔmfa ɛndi dwuma ɛmfa mmoa madeɛ ba nyinaa ɛnkɔ so ɛnam saa yɔ so ɛma nsɛmtwerɛfoɔ ɛtwe pini hɔ ɛne ɔpanin yi a wɔgyina tarisha Ghana anamu ɛkasa yɛ ɛyɛ maame yɛ ɛfrɛ sɛ gifty ata ɛbɔ nkɔmmɔ ɛma wɔde to dwa kyerɛ mu sɛ sɛ woba ɔman yi mu na wodi dwuma awodoɔ a ɔman ma no nya wo so mfasoɔ bi te sɛ tarisha Ghana ɔman ma yɛnya wɔn so mfasoɔ yie papaapa nanso yɛkɛsɛ yi no sɛ yɛnya wɔn so mfasoɔ na sɛ wɔnom nso nya kakra mfa mɛboa ɔman no na akɔ ebie wɔ hɔ wɔnom hyɛ bɔ sɛ wɔbɛboa ma pomde mapa atumi agyina ne nan so nkakra nɔkorɛ wɔnom ɛde asɛm no anaasɛ wɔn de ɔseɛ ayɔyɔ na ɛno na ɛka wo bi ma de wɔnom de afidie yɛ te saa ade aba sahwiyɛ so aban ayaresabea sɛ mpanifoɔ nsom na wɔnom ɛmfa mboa sɛ de bɛyɛ apɔmuden ho nsɛm ɛba ne sɛ cervical cancer yɛtu aseɛ bɛtumi atu aseɛ de afiri ɔman yi mu no ɔkyerɛm sɛ wei ɛna ɛtɔ so mmiɛnsa mpo a ɔman no wɔnom ɛde saa mfidie yi aba abɛkyɛ yɛ a wɔnom kyerɛm sɛ ɔmbɛkɔ so ayɛ saa adeɛ no ɛde aboa ama mpuntuo ɛne apɔmuden ne emu ayarehwɛ no atumi agya ne nan so yie paa na moma yɛntie ɛberɛ a na maame yɛ a yɛfrɛ sɛ gifty ata ɛgyina mu na wakasa. In May, your group CEO, Eba Ghana, and your share boss donate cervical cancer equipment ama hospitals in Ghana. The entire you decided on that was because you realize every year that 3,000 or 2,000 people, women, actually die from late detection of cervical cancer. And my who said it's because we don't have the equipment. Detected early because say to me detected earlier it would have prevented the death rate with regards to cervical cancer. And to know your group one share omudi yediso. And I had donated 3 cervical cancer equipment. That is colposcope and consumables for screening. Into no, I had donated 3 Baku Kolebu, Baku Tamale Teaching Hospital, and there Yaba Seshi. We also a municipal hospital. Kolebu Diano, so I handing over. Yeah, and last week Friday, and on Tuesday, so now you Tamalina, and there, yes, since Yababe fix it BBR, we took that course, we did everything. Yabe fix it equipment near BBR and if your part we also say we are donating, yes, just to try and then keep cervical cancer death rates and also help prevent it. Na maame ya wote ni ono na sɛ wode wani akyem ɛwɔ Talisa Ghana won dwumadie ya wonom edin wɔ ɔmayi mu a ɔka ho bi na ɔtoto nneɛma nyinaa no no na gyina wɔ manamu ana wɔde ensɛm bi ɛto dwana ne ya yɛte yei ɛyɛ maame ya friend sɛ gifty ata ɔno na wɔ dwabɔ no ase no ɔkasa yɛ na fi ɔde ensɛm awodo ya ɛte saa enso ɛto edwa na ne nkasa yɛ na chi ɛwɔ dwumadie no ase no na opening pa ya ono oba oman Ghana mu a woyɛ director of operations at the Ghana Medical Trust Fund ye friend say Mahama Care man pani John Dramadi mama ba yi foto ya wabo de ato de eboa ma pomde ho nsɛm gba ne sɛ chronic disease awodo no ye betu ase no wono ene pani pa woyɛ director of operations ɛyɛ Dr. William Omane Ajekum aha ye ne opani ɛbɔ nkɔmɔ na doctor ɛwɔ ne nsɛmu ɛna ɔkyem sɛ o nchemu kakra se ne kasa Ghana Medical Trust Fund a nchemu ye wom ne se kwan ba ko yo mampani ba ye wa hu ne se nipa bi ne mo ho ya wonom nya yade bi te se chronic diseases awodo no a aya na ne ko aye wondin ye papa na mpani se so wonsom eno ane nipa de santi eno na ka hu bi ema obo sa afoto ba ye ya ne maye mu no so no aboa ye papa o chense mu sei Mahama Care President His Excellency John Dramani Mahama ade aban eye ade a ode aba sa ode beboa ema ye apomudin esi botan esi Ghana Medical Trust Fund ye sign friend Mahama Care ene se yebeboa sika na yede aboa ema yede ahwe won mu a omanya yare a broni putoka sam yebeka ne se chronic diseases. President hunu se
mpɛn bebree no ebinom wɔ hɔ a wɔnya saa yareɛ no a yɛ na ne boɔ no a ɛɛdi no nti wobɛhu sɛ na afei ama nipa no ho sika nyinaa nti Ghana Medical Trust Fund na yɛde abɛto dwa no nea yɛbɛyɛ ne sɛ bɛsɔ ɔmo aseɛ na sɛ obi nya yareɛ bi te sɛ cancer, obi nya yareɛ bi te sɛ kidney failure, obi nya yareɛ bi te sɛ diabetes, obi nya yareɛ bi te sɛ stroke anaa koma mu yareɛ bi a saa yareɛ no yɛbɛsɔ n'ase ɛma ɔmo ahwɛ no saa nso so na yɛhwɛ sɛ yɛn specialist for ɔmo wɔ ɔman yi mu ɛnɔɔso tia no nso so botae a baako a president de ahyɛ yɛn nsa ɛne sɛ yɛnhwɛ na ɔmo ntete specialist for dodoɔ na ɛkyerɛ sɛ yɛtumi akyɛ ɔmo ɛma ɔman no afafa nyinaa obiara ɛnyɛ bi. Na wɔsansɛm yɛ mu ɛna wɔkasa de ato dwa kyem sɛ sɛ nde woyɛ saa medical trust fund ya duruna nim sɛ mahama kɛ ya aba no ɛyɛ adeɛ sɛ wɔnom ɛbɔ mmɔde biara sɛ wɔde mfidie awodoɔ yɛ a ɛbɛtumi aboa ayaresabea awodoɔ na ɛkɔba sɛ nyadewa awodoɔ bi sɛ chronic diseases a yɛka ho asɛm yi no sɛ kɔba sɛ obi ɛwɔ saa ha bibi na ɔkɔpiem wɔ ayaresabea a mfidie no wɔ hɔ enti na pomden ɛne ɛmu hwehwɛ mu no ɛbɛtumi ayɛ kwa bibia bɛkɔ fam kama ya ɛno nso no ɔgye brɛ ɛkyerɛ ɛmu ɛnsɛm sɛi ɛde kyerɛ yɛn. Mfidie a wɔde yɛ adwuma wɔ hospital ahodoɔ mu no ɛmu faa no menka sɛ ɛto sinti botaa baako a ɛsi yɛni nso so no sɛ bɛhwɛ na fidie a wɔbɛhia de ayɛ saa ade ahwɛ saa nkɔɔfoɔ no nyinaa no nso so yɛapo na wɔn yɛde asisisisi hospitals ahodoɔ especially yɛfrɛ teaching hospitals ne secondary hospital akɛseɛ mu no a ɛkyerɛ sɛ woduru hɔ nom a na wohia ne yɛfrɛ no specialist care yɛpɛ sɛ boa ma saa mfidie no ne adɔctafoɔ a yɛhia nyinaa no ɛbɛyɛ available nti yɛahyɛ nnwuma ase astate ɛbɔ dawuro ɛkyerɛ Ghana saa nso na yɛne nnwumakuro bi akɔ apamhyɛ partnership ebi ne nea ɛnnɛ yɛhu ne yɛyi nea ɛnnɛ hu ne yɛyi ɛyɛ machine bi a ɔmo ɛde screening for cervical cancer saa machine no ɔman yi mu nyinaa yɛ mmiɛnsa pɛ na ɛm sɛ yɛne Telecell Foundation aka bom a yɛde ama nti yɛde baako kɔ Kɔlebu yɛde baako kɔ Tamale ɛne yɛde baako aba Sefima yi mu ha. Ane ya woti yei ayo penipa ya wono oye director of operations wo Ghana Medical Trust Fund eye Mahama Care. Ora ye Francis Dr. Williams Omane Ajekum na wote ne nka se ode nsem ya todwa. Na adwabo ye tresa ase ene dai e wo se hwi oso aban ayarsabia ho no. Opani ya wotena adwam na ototo ne nyina. Eye ohene ya wono ene ginam de ma de sia wono mo bonzan ono kro ya aya panipa ya wo hwe akire se titina ni edema sahwiwe so nananam atena nkondwa onukro ya aya council member edma Ghana Health Service aya nana ofori ahenkan ya otoso bienu akra wo dwumadi na ase no o kire nani so ede kire Telecell Ghana anase Telecell group won anamonto ya wonom atu ede aboa asida kese ene de ma Telecell for cervical cancer no a major problem in the country. I think say is the second leading cancerous sickness but one thing I also know is when it's early detect it saves lives, and we cannot thank Telecell enough for this kind gesture. Like I said earlier, we are going to use this equipment very judiciously. Send a beya a ma away a region and the Ghana hyena obia benya a home fast because this is just 3 of 8 counts. And then say you also municipal government hospital yenya bako yeda omase yeda abanse with the initiative of the Mahama Care and when nam so ama omo aboa yenya sa equipment way. So we cannot thank them enough. In Yema here in Sakade because this is a regional hospital. So we also per se we need a regional hospital because see some of the referrals I was say you call Confuanoch and I say if you want we share car quino so yana a quino so a very problematic. See near the here say I can buy more na send last year can health minister for now every year regime tisanka yankopon ya adom na omutimi upgrade say we also municipal hospital to regional level the fees ebeboaye aha na edene sama ba wie no se manya ba die me wasem ba ko so ka eye nana fori ahenkan ya otoso mienu kasa na ode afutuo ede ma mbaburu nyina
sɛ wohwɛ mmeranteɛ no a ɛwɔ ɛba soɔ no a biribi a yɛfrɛ no rare has become the order of the day, and I think sɛ ɛho nsusuasoɔ no nyɛ nti ne yɛbɛka ne sɛ mmeranteɛ no in particular no ana mɛmoa no in particular no ɔmo ntwe wɔn ho mfi saa red no ho. Drug abuse ɛnyɛ adepa sɛ even meka ne sɛ drug abuse koraa it's not just the alcoholic also become a problem nti ne yɛmɛsrɛ especially mmabunu ne sɛ ɔmo ntwe wɔn ho mfi drug abuse na ɔmo focus on careers. Ɛduru mmerɛ bi a it's not just a matter of going to university or whatever it is. Sebe wo to pano na wo to ne year obetimi e de ahwe wo kunu na woma. And yes, nti adwumadie bia obia edi no on taking it very serious na omontwe omo ho free drug abuse. Nana Ofori Ayenkan ya otoso mienu acting president. Sahwi so nananom enkonwa sase so ye kasa wono kro ya ye ohene de ma de hye ya wono ewo Bonzan. Ha akra ya kasa onukro ya asai council member Edma Ghana Health Service nana Fori Ahenkan ya otoso emienu na wote ne nka se adwabo dwumadie ya etesa no okasa na ode afutuo ya etesa so ede ama mabunu nyina se wono enhwe na afi omboa se de be ya ekoba ne se enubone ene ne nom ya eyafa mabunu dodo no mu ama wonom de adi dwuma no wonhwe na afi wonhwe wo ho emfiri ne koba saa ebeboa yie papa ya nana ede saa nsem nyina enso ato yanim ama wanya bi ati ade hye ma nyina we so yemfa kase ebo no nyina si asedan koma wa oje bretie ye ene obi a wo fie tie bi ne kase dem aboafo nyina ye de asedan bi e ma opani ye frɛ sɛ ADB na ndawroma Facebook ho ono ene de yen kɔ ye ema wunya bi tie ye nya bi hwɛ ye boa ye ma ne ma nyina enso ekɔ ye ntu bi tie ya ye de abaso body ne nyina ema no wone modern ya wabɔ ede aboa me sɔre so na drive time enso atwas me di de Osomafo Kwame Owusu